No eye Adom Trotro na yenua be ma prince owusu asiedu ewo nyameche ye hwe wono mo aye adwuma wapomodin adwuma kwa hodo no bi akwanya ba mo adodo no a edibirika ko bi masfo no sei e na omanfo adwene mo eye wo efa sansem ho prince sei na omanfo ka so mu na bontoa so topic a yigina so ani omanfo ebedi hu komo ni se edi enti na ye necessary wo mo ewo Ghana abrebia no wo mo etu kwan ekọ amanone ekọ ye adwuma nanso no ye wo ayaresabia ahodo ewa ha eye dien pa potinti ne ma anasifo yi etu kwan eye dien pa na emo mo etu kwan sa no ye ne omanfo ye gima adwenkyere meso mewo nyamecha Johnson ye frame dada si nyamecha Johnson na mewo na me madwin kire ne say good leadership aye ni wo oman mu enti na nurse for no ablabo na akoba ne sa no because good leadership for aye wo man mu eswa because omo no awie school na omo titifie no obia ma me ne papa pese o hwe ne ba man ko school man wie na fi no ono so nya ba bi si na otumi bebo bra wo fie but we hwe ne school awie o wie no leadership no ono no be fa no adwuma mu wo nurse mu no o gini cancer no wa fa no wo nurse mu on gini cancer so a ono so be fa ne members nyina ansa no wa form eso ye nyina ye Ghana fo a ye nyina ye omamba fo a ye nyina ye fi kromu a enti no sanka sa nsemu no a ye yimu no ye jaya anka sa niema we no atu atwa na de we so no aka ho dida fiti na nanoma breso fiti Rollins abreso abesi mama ne besi Akufo Addo abreso up to now omuntumi ensia no se nkola ye wie school enti no se yetumi campo omo ne yetumi mo adwuma ye ye fema pani kranchi oha no de anodin na ya hwe ye bedu mre bi pa no ayaresafo ebenye momamu ha de menyini si ebenya bimpo efisa obi a okọ nursing school no wawie esese ye fa na adwuma mu no ayensem pi otifie otonpia water na ne yonko a okọ aboche ba ye de ka masifie a onso be pese obe de obekọ mi ho oba sha sa kwakwa ne agi ni sika se de minwa ne kan no brabo ye ge wom omaka tue so obi ka ne nursing ya yi trash okọ na awreho ye nhwo mu ye wadwuma mu ho enti se mini umienu na ye nyia yakọ nursing training ni ye wie na wo kwa broche oba ya uluku fine unum se ma msu ni sika obi amu na me metrete ha mekọ enkofo ni pi susu afa ho se enam se okura nursing certificate bi a obetima kwa broche nti no enye na adwuma ano susu ya another way odi ne ho akwhyem se oye nurse but enye na adwuma broche na okọ because onum se onye wie no onye ni certificate ba abroche ba bi ya be fa se oye nurse okọ na okọ ni sika enti enye odo anase tsima ye de hwa ya afo no nso nti ana ode kọ enti enu so ka una nkofo ni pino edwane kọ no enti migidi yesen ka omo pepa no omo ti omo amu ha no ye nhwe omo yie ukọ na otoka ba kwa mso mo ha matoka ba kwa emna bi kra so obi ho nurse nurse oyika oyini free enesa no manya migidi so omo jai aha enti se meja na se metoka mebrede na mkwabro che kọ ye adwuma no manya medan manya me ka sample de amekọ me de kakra me woko Twenebo Isaac ena kasei o man we no sisi ana kwe bibi e wo ho necessary asem ye kase ye kan ye be kan improvement bia because since ko ma de be mi hu se ya ye den ye si quarters bi kra se bia a friend say nurse for awie school intie bia nursing quarters no mani ade nyina no ye empanimfo no nye sa ahoboa ne nyina fa nhia nkura no intie omu be wie school no na akoye nsem bebiri e de ama nkura no intie no kase ye ka de be chen do ma na ye ne de ye ntwa bibia so ne ye nyina ye ntratra mu sa akosi se amamu foforo bi betumi aba ye be sesa ne emam intie me de me kan no enti mo feel said na eye solution na yedigu akwam ebeboa ama saade no etu etwa yekoyin solution ni na ne se mpenifo edi oman nanim no omu nyina beka omuti abom no omu aboa se saade no se yesi ano se ne be ya ankola no wie school mbet na oman no mu omu tu kwan biom
so mutumi efa sa solution ni say omu si ano dia ye benya nurse for yes I be kakra na be dia ma Ghana man be din because be din say obi be bre ewie school obesa tena ni ABC ma onko nanim ntino so mo boa I am say omampani a wotwam dada no wo fence cheap compound am say nurse for ye na be ko ho ana do ye mampani osi susu say agenda 111 ni nyina ye hospitals no musisi but won say udu ba bia enkoso ye banko mu timi asini mo ana omo ye nhihye se de menua kan ye hu say agenda 111 dan we say no kwete so ha enkran mo kwa kwetram ye siesie momom enema ba mo ho aheha om no ewo ho a migiri ye se nipa no enka ne so onkwa buchi visa adwuma bi wo ha hospitals abu unie adwuma nie sikanie ade na so ko ha no ho kwatro bi ma so kra hokro mo kofa no ma bebre mo emunyem enti mi se betimi asia no kwan a ni nyina betwa ye mpanifo adwuma ye ni na ni sikanko a ye ntimi sacrifice sacrifice ne de wo ho no my Ghana ha ye tia sa menua yi de se sikane de ani mu asi bibia fi se wuni sika aso dem kra no ye mu afusam ye mu etobi epeska eni ti na babia koya blab ye gi se nko sikanko an eni ti nke ye nyina ye befa titifo suba no amasa ade na bafam ni yebu ye ho a edi nimdie ye dwuma enka ye mpisika efisa sedem di kan ka kira won menu mie ni nyina wi adwuma kro school kro eye adwuma kro na wo de bi o se chelwati na me mission papa office ebebu ye mu so be ye wo ya eti ye manu ba fam de a ebebo ayen me das Premtobre Kasee intino de me bre kan de na ese to asmo a o man na angasa ne de isi ye nurses ne de enkoyi so because on to maintain solution oh me solution ne de to say agenda 111 ya me bre yi kan so mo ye no nko mo atumi atu ase na nka nurses ne betumi anya ba bia ya adwuma e bia nka betumi aso ano kakra intino menso me solution no de metumi a kira no me na me di mate e wo Trotro mu se Trotro no eye ma mate no ebomu e ka se one passengers no away